Ahemfo tosumienu tinkron. Na odifo Elisha frɛ adifo manumu baako ka kyerɛ no sɛ, Boaboso ne fa ngotu ayi kura wonsem, na kɔ Ramot Gilead, na se wudru hɔ a, hwehwɛnim si ba Jehoshaphat ba Jehu hɔ, na kɔmu, na ma no nsɔre mfiri ne nuanom mu. Na fa no kɔ mpiakyiri pia mu, na fa ngotu a no hwie gu n'atifi. Na ka sɛ Awurade sie nie. Masra wo mesi Israel so hene, na hene ɛpono no n'adwane, na nyina. Ɛna branti a ɔyɛ odifo abranti no si mu kɔ Ramot Gilead. Na oduru ya no, na hwɛ, ɛdam so asafohene tete hɔ, na ɔka sɛ, me wa asɛm bi me se wo ɔsafohene. Na Yehu se, wo de nyina mu hwan? Na ɔse, me ne wo ɔsafohene. Ɛna ɔsɔre kɔɔ ɛdan no mu, na ohwie ngo no gu n'atifi, na ɔka kyerɛ no sɛ, Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, masra wo, mesi wo Awurade man Israel so hene. Na wo bɛbɔ wo wura Ahab fie, na matɔ me nkoa adiyifoɔ no mogya ne Awurade nkoa nyinaa mogya so wrɛ Jezebel nsɛm. Na Ahab fie nyinaa asɛe, na matwa Ahab ni barima biara atwene. Akoa o, ɔdesi o, Israel mu, na mɛyɛ Ahab fie sɛ Nebat ba Yerobiam fie, ne Ahia ba Baasa fie. Na akraman bedi Jezebel nam Yesreel asase so, na obiara ni hɔ a obesie no. Na ohini ɛpono no dwane, na Yehu firi adi ba ne wura nkoa nkyɛn. Na obi ka kyerɛ no sɛ, ɛyɛ ana, ade nti na ɔbɔdamfo yi baa wo nkyɛn yi. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, mo ara ni ɔbarima no ne ne nsa nkeka. Na ɔse, atoro, ka kyerɛ yɛn. Na ɔse, sɛ na ɔka kyerɛ me sɛ Awurade sie nie. Masra onwo mesi wo Israel so hene. Ɛna wɔyɛ ntɛm yiyi wɔn ntoma de hyehyɛ n'ase ntwedeɛ no ara soɔ. Na wɔhyɛne totorobɛnto sɛ, Yehu adi hene. Yehu adi hene. Yehu adi hene. Na Nimsi ba Jehoshaphat ba Yehu pam Yoram tiri so. Nso na Yoram ni Israel nyinaa rewɛn Ramot Gilead, Syria hene Hazael nti. Na ɔhene Yehoram deɛ, na wasane aba Yesre sɛ, ɔrebɛsa pra a ɔne Syria hene Hazael reko no, Syriafo pra no no. Na Yehu kan sɛ, sɛ wɔ mutiri mu a, ɛne ɛmoma obiara mfiri adi nwane mfiri kuro yi mu, nkɔka no Yesre. Na Yehu tena tiase na mu kɔ Yesre. Na ɛhɔ na Yoram da. Na Yuda hene Ahasia ɛsɛne aba sɛ, ɔrebɛhwɛ Yoram. Na ɔwɛmfo gyina Yesre abantenten so. Na ohunu Yehu asafokuo no sɛ wɔreba, na ɔka sɛ, mihunu asafokuo bi. Na Yehoram se, fa ɔpɔnkɔsotini so ma no nkohyia wɔn, na ɔnka sɛ, asomdwe anaa. Na ɔpɔnkɔsotini bi kɔkohyia no, na ɔka sɛ, sɛ ɔhene sie nie, asomdwe anaa. Na Yehu se, woni asomdwe wade na ɛyɔ, dane kɔmakyi. Na ɔwɛmfo no ka sɛ, ɔbɔfoɔ no aduru wɔn nkyɛn, nso ɔnsane mma. Ɛna ɔsoma ɔpɔnkɔsotini a otia mmienu, na ɔkɔduru wɔn nkyɛn no, ɔka sɛ, sɛ ɔhene sie nie, ɛyɛ asomdwe anaa. Na Yehu se, asomdwe fa ho bɛn, dane kɔmakyi. Na ɔwɛmfo no ka sɛ, waduru wɔn nkyɛn, nso ɔnsane mma. Na ɔka pɔnkɔ no sɛdeɛ Nimsi ba Yehu ka no, na ɔka ne denden pa. Ɛna Yehoram ka sɛ, monsiesie. Na wɔsiesie ne teaseɛ nam no. Na Israel hene Yehoram ne Yuda hene Ahasia firi adi wɔn teaseɛ nam mu. Na wofiri kɔhyia Yehu, na ɔkɔtoo no Yesre ni Nabot asase no so. Na Yehoram hunu Yehu no, ɔka sɛ, Jehu, asomdwe anaa. Na ɔse, asomdwe ne deɛ, sɛ wo na Jezebel adwamammɔ ne n'abayi goro bebree no rekɔ soɔ yi. Ɛna Yehoram dane ne nsa dwaneyɛ, na ɔka kyerɛ Ahasia sɛ, nkɔnkɔnsasɛm nie, Ahasia. Na Yehu de ne nsa sɔ agyan mu to bɔ Yehoram abasa ntɛm. Na agyan no hwiree n'akoma mu, na ɔhwee ne teaseɛ nam mu.
ɛna ɔka kyerɛ ne kunini Bidka sɛ, ma no so to no twene Yeseni na bɔtasase no so na kae sɛ me ne wote apɔnkɔ so bɔ anan dii n'agya Ahab akyiri no Awurade de atemsɛm yi too ne so sɛ ampa ara mehunu Nabot mogyaa ne ne mma mogyaa no a Awurade na ɔseɛ na metua wo ɛso ka asase yi so Awurade na ɔseɛ na afei ma no so to no twene asase yi so sɛdeɛ Awurade asɛm no teɛ no. Na Yudahene Ahasia huniye no, ɔfa turom dan kwan so dwane. Na Yehu tii no, na ɔka sɛ, Momma ɔno nso teaseɛnam no mu. ɔyɛ ɔsaa Gur aforoyɛ a ɛwɔ Yibram ho no, na odwane kɔɔ Megido, na okowuu wɔ hɔ. Na ne nkoade no nam teaseɛnam mu kɔɔ Yerusalem, na wosie no n'asieyɛ kaa n'agyanom ho, Dawid kuro mu. Na Ahab ba Yoram afe a ɛtɔ so 12 mu na Ahasia bedii Yuda so hene. Ɛna Yehu baa Yesreel. Na Jezebel teeɛ no, ɔkekaa n'ani ho adubire, na ɔhyehyɛɛ ne ti, na ɔhwɛ mpoma mu. Na Yehu duruu ɛpono no ano no, ɔkaa sɛ, Simira okum ne wura no nya asomdwoe. Na ɔmaa n'ani so hwɛ mpoma no, na ɔkaa sɛ, Hwan na wɔma fa hwan? ɛna piamufoɔ baanu anaa baasa firi hwɛɛ no, na ɔkaa sɛ, Monto no hwe fam. ɛna ɔtoo no hwee fam, na ne mogya bi petee ɔfasuo ho ne apɔnkɔ no ho, na ɔde teaseɛnam faa ne so, na ɔhyɛnee mu, na ɔdidiiɛ na ɔnomeyɛ no, ɔkaa sɛ, Monkɔ nkɔhwɛ ɔbaa a wadome no no, na munsie no, ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔhene babaa. Na ɔkɔɔ sɛ ɔrekosia no, na wanhunu ne ho biribiara, gye ne tiri kwankoraa ne ne nan ne ne nsayam. Na wɔsane bɛka kyerɛɛ no, na ɔkaa sɛ, Awurade asɛm nam n'akoa Elia Tisbini no so kaeɛ no nie sɛ, Yesreel asase so na akraman bedi Jezebel nam. Na Jezebel funu ayɛ sɛ ewira dodoɔ mfofowa ani Yesreel asase no so. Na wɔanka sɛ Jezebel nie.